Safu Junior, twice. I believe in you, Lord. Katala kataya. Telekatola kapakata. Lakata kapakata. Lakata I feel the anointing. Lord, I believe. Hey, all things are possible. Lord, I believe. Lord, I believe. All things are possible. Let me sing my song. I bring ponzu. Come on. Rigu yansu. This is the song I love. I bring ponzu. Rigu yansu. And so, Father, take all the glory and take all the praise. Strings in the namas, yes, sir. We give you all the honor. And ne jumedi ninti. And ne jumedi ninti. Me pesa ye ma eja more time. And ne uradi nyankro poadom. Me nyami jume munyina 12 years of my life. This man has been my father. Not just a father alone, but he has been the brother I never had. Now, I swear uradi nyankro poeni se me papa ofi. Now, I swear uradi nyankro poeni se me papa ofi ha. Yeah, me papa ofi ha. Nipa bebrebe hu ni se apostle Samudovi odifo oyodihunufo nyame fa ne so hyen koma kese nyame fa ne so sayare and everything. Adia minim ye wo nyame mu nyina. Papa yi na kire me. This is the man who taught me how to do everything. In fact, he taught me how to do everything in the house of God. Ebi mu bana mi bo keyboard or say, akọ bo keyboard. Papa yi na kire me. On na kire me from A to Z. Everything. And you ma me to on a kire me. See I saw them nam hono mo ye osha. But papa in the who me said there be nyame free bi ne nyame nsa bi wo so mame fa on sha sem free enyom. Ti say bi mu hu ne say me to nyoma. This is the man who helped me. Ebi no hu ne say me preach. This is the man who helped me. Now before God the man me hunu sofu biara obi yare wawu stroke ache no se nipa ne da ho tim onto me sorry na nyame afa ne so ama oni mate bi wo TV so ne social media ne radio so ba se me gina ho na me hu papa we na ma me hu bi first time papa we na ma me hu bi ewrade se wono so na no edene na ewrade tumi e wono so na no edene and I don't take it for granted at all. Say Katakyie life worship na papa all the way from Asante Achimagogo or see there be me bawa frame there. I will be here. It is an honor and a privilege to have such a great man of God and such a father in here. Papa ewrade nyankopu nhyira. Katakyie life worship was da wase say ene waba na obi biara wotie minya na adwen sem ene anwumre ene wiei bibi beton so ansan no afiri hase yakọ. It is not an ordinary service. Bibi beton so na ubehunu nyame tumi bi ne nyame abasa bi. The hand of God, it will fall upon your life in the name of Jesus. Amen. It will fall upon your life in the name of Jesus. Amen. It will fall upon your life in the name of Jesus. Amen. Eja eradi nshira. Amen. Eja ya osunsu. Sunsun kesi. And then niema badem ha say anu edin rough. Anu edin na wa wutie me wa ye nshira bebrebe se o wa ha say me pese obetwea ben wa fidie no edifo bi say wo mo ho ena me ka no kora kire wo edifo bi say wo mo ho ena me timi de me say si me bua kan pen say if there are prophets in Ghana, my father is a prophet. Are we all here? Oh yes sir. Say about to home come she said the ade bi ebesi o man Ghana mu bia wo kana esi onya tworo se enti aya na misuro se asem be pie firi na no aba ti se bibi pie firi na no ba na me ho eja wo mfa nhyɛ ho enya pie se kim ebesi enya pie se
ebesi na me gidi me ginya me to me digini musra di say ene Awurade Nyankopɔn ba ye yen ho nsankyere ne. Amen. Papa Akwaba. Yeah. My father is called the prophet Captain Michael Poku Adusi of Action God Ministries. Action God. Yes, I say free abu akwa. And by the grace of God, there was Ante Achimankoko. Anu edene. Papa, Awurade Nyankopɔn nhyira wo. Awurade Nyankopɔn nhyira wo. Ene ye tiefo nyina etie wo. Awurade nhyira. Ye da was pa se wo ha se na waba se oba beboa ye na wabe bless ye. Na anu edene. Eja, tiefo nyina etie wo. Wow. Tiefo nyina etie wo. Ede na Awurade wo ede ma ne ma. Ye da Onyankopɔn ase bebre na aseda so nkoma obi wo ha bia. Onipa bia wote yanka no mede enchia kese free na jenkwa Yesu Kristo ho ma. In fact onyame obeye wiye. Amen. Na onyame waye wiye. Amen. Yen kase onyame beye ni ye kura sese na de waye wiye. Amen. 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 Bia afidi kokan bia ye de enchia kese free na jenkwa pa Yesu Kristo edema. The mechanics baby bia wo bia no simen ene yentena na ogya no ebifrase na onyame adom ebeye kese. Amen. Na ne tumi beda ne ho edi. Amen. Yi mpa ye de mo nipa bia o tie me Jesus no nye na dwen se obi afidi free hase ansa na yemwie no na onyame de na dance ya abre. Amen. Se yare bi na hye oni padua mu ayemwie no na onyame de wo gye aba. Amen. Ade bi a wo fam adane osun ye wo se kawano adrompo ewu no onyame obeba behwe wo. Amen. Na na okohwe Maria ewo ne hia asetene ewo Yesu den mu mekasa wo nyame ahoodene mu. Yes Lord. Se onyame omehwe wo hia asetene mu. Amen. Onyame omra mehwe wo hia asetene mu. Amen. Ewo Yesu dene mu. Amen. Onyame osesa wo story no. Amen. Emfa ho ne ya ka kire wo. Emfa ho ne ni omosusu ato so. Emfa ho no ne asie. I came in the volumes of the anointing. May the heavens respond to your prayer. In Jesus mighty name. Amen. Onyame dia nu ye ebre wo. The shan come the money. Onyame se sabrabon. Amen. On se santebia no. Amen. Also about the sere. Adia etumi ma if ekasa ye Adam so kasa. Onyame ma sa de ni bi emra won so abra. Amen. Ewo Yesu tenemo. Amen. Ewo Yesu tenemo. Amen. Ewo Yesu tenemo. Amen. Ewo Yesu tenemo. Amen. Na kretwa ne mpo abebe. Nanso ebra onyame be mo na. Onyame se san story. It doesn't matter. Enfo ne ni abra bo. So onyame be mo wie. Flow eja. Flow eja. Judges chapter the number 1. Judges chapter the number 1. Judges chapter 1. Obi hwa mame. Ye hwa ni ahwe Ruth chapter 1 ye di siso. Na ma declare nsem bi atom framam. Ni ahwe di onyame obeye. Ewo Yesu denemo. Baby bia wo bia bia wano de frase ye fast da me. Thank you, Jesus. Milibali sikate. Oh, Jesus, meleketele. Mezimeli kata, lebranda smile kupala kata. Ekala bada da balabadu sali kata lebelebelebe. Rihada da badu skila kata lebelebe. Melizili kata, mezimelo veles. Ikatala badu. Thank you, Jesus. Ikatala badu. Mezimeli kata, zibala badu. Mayada da badu skila kata lebelebele mayada da badu. Ikala kata badu. Kitala badus, Malagadas, Ikatala badus, Jesus mighty name. Papa, Judges chapter 1. Judges chapter the number 1. Chapter the number 1. Okay. That's the number 1. Say now after the death of Joshua, it came to pass. Judges. Okay. Chapter the number 1. Okay. Verse the number 1. Okay. Now after the death of Joshua, it came to pass that the children Judges of chapter 11 verse 1. Okay. Sorry. Chapter the number 11. Okay. Judges chapter the number 11. Okay. Verse the number 1. Okay. I say now Jephthah the Gileadite.
Jephthah the Gileadite was a mighty man of valor. And he was the son of an harlot. Jephthah, okay. And Gilead begatted Jephthah. Verse the number 2. And Gilead's wife bare unto him sons. And his wife's sons grew up. And they thrust Jephthah out of his home. And said unto him, Thou shalt not inherit in our father's house, for thou art the son of a strange woman. Amen. Asem no ano odene. Jephthah eyo brane wo gina so na ne ho ya din wo kom. Nanso oba wo no na ye frɛ ni dwamanfo. Ni din po ye timi an recording. Recording it. Ewo Bible ne. De toso mienu. Ne papa wo oba fofra awaware no. Na wono nso awo ma mienu e de ama aka Jephthah. Yes. Omusu sari ye hu se Jephthah ya desoa. Omu nyinyini no me hu se Jephthah o ya desoa. Hey. Be kai. Eya den o dwamanfo timi wo obi a oya mighty man. Mighty. Etobre bia onyame fa ade a eye free atetem. Ofa ade a eye every baby enye. Jesus. Imagine say obi be wo nipa oya brane wo kun mu a ye yo dwamanfo. Eye den na ne ya ne ho ade na ntumi anwo ne ho ode. Na de ya nya ne ho ade no say dwamanfo mo na wo mighty man of valor. My God. I pay I declare. Obi baby a ya de ne tebias. De ya de na brabo sere. De ya de na sase sere. Onyame be surprise. Amen. May the Lord surprise them. May the Lord surprise them. May the Lord surprise them. Let me tell you, back is so fetch a ball so. Okay. But baby, dear 50 a ball. Yes, sir. I'm telling you something. You are saying something. Am I talking? You are talking. I speak in the name of Jesus. I tell you, I found and you young senti. Or Tina say, I who may have faith. Say, you may or Tina Benya be a I want to be an I declare in the name of Jesus. When you're to me, call her Hannah. The man that told you. I saw not your farmer so free for to any free so many so then practice upon them no one yam just watch someone yam no I said someone yam amen someone tell you amen someone say baby be our I declare in the name of Jesus on yam also someone say amen on yam also someone amen on yam also someone amen oh yes amen mando sadadaha. This is the kind of God we are serving. Otimi a peki onipa wano wo ye dwamanfo na wo yi ade papa anu odin afrim na Bible say enkwada ne se adenti na wanyina ba beto yen na ye no nyina nyina ya papa wa japade tie me ade bi nti onipa bi po asase bi nti obi de wo kwa duro so asase bi nti obi ne wo di apere etobre bi a sanka wo tumi agya amana ka ebi ana ne wo wanim no eso che ne wo huni de wo manim no de wo wanim eso che ne yes etobre bi a let me tell you a browning pie say yasem ne yi fi na wo mu no etobre bi a ya na no so eyenkoko aduane. Okay, am I talking sir? Yes sir. And this one nipa bi so anye wa e ya kokko beje wo fie na anye wa abonte so for beje we declare we yesterday wa ni da so asa nyame amra wa ni da amen nyame amra wa ni da amen we declare we yesterday ya ne ya de ntia o nyame fa ya sa me amen and o nyame se sante bi o se san story. The Lord is changing the story. He's changing the story. No, my God. Jephthah saw in the story now. I'm waiting because he had to naturally, and we are not seeing him. A top review of Bushia for better rejected. I asked you to come and fire yen one kaime, and I'm a brave yen one kaime, and I want why ye debi a Bushia for the top review of Mupao. Name so answer no nyambe so they are no first strange people. Yes sir. Onyame on shut down foul mu beye mu aye no. Because people. Joseph nuanom ton. Strange now so Potiphar fie no. Strange people. What are you talking about? What are you saying? Baby I ton no doesn't matter. Baby I got to you in here.
Baby, I turn on a room here. Baby, I'll toy a honor. And none I am my talking says. Ebron Yaton no be conwadi. Yeah, but I'll be so good. Yeah. What you say? And to where Yana Yaton, and I'm on Yama home. I was with young Conwadi, name of your cocotia. Before God raises a mighty man, as a sword and fought him. Yes, me who mighty man be a, ya want to flat house. Me who mighty man be a, ya want to see come. Mighty men, Nina, they were born in the difficult places. We're born in the difficult places. Mighty men born in difficult places. I am telling you, hey, you are mighty. And until the other bushia for person. Okay, Joseph, yeah, tongue because so soon I had to. Who didn't to Dawson? As I walk in his own best mansions. As I walk in his own better to acquire. As I walk in his own best and water. And until our young course of for the power. Now you will die soon in here. Die soon in here. I dream a lot. Oh, Sunday, Mano, Satan. We declare yesterday. For the vision of the righteous shall never be cut off. Will never be cut off. No. They see when it's no chant on channel. I tell you. Mr. Oba Sunday and Abem. Amen. Ubesu Nebebem. Amen. What's the media minimum train? Kura mention a woman. And Yabonet. Yes. Nanyan Guasia. Yes. Media major is a member of your papa. Namasama when it does. And Onyame mo bia ni daso. Amen. Then any daso wasa. Jesus. Says Onyame man ni daso. Amen. E wo yeso de mo. Amen. Ma dance ma ko 25. E fan frame mo. Dia wati die Onyame fama no. Amen. Tuma ne confirm na so eseba. Dia bi ato for Onyame peja. Amen. Obi dia dance wadi Onyame se peja wati. Amen. Mano soda bada. Bible can't say me a chapter. Bible say ebusia for ne pon. Look at this. Nini anomon ketua ne pon. But at time in the process of time, you can say in the process of time. In the process of time. Na okwa ba na afa ye nyu bi manenko. Bible say the elders of the community came to America. Abba, you tell me, young men can reject you, but elders will receive you. Hey, young men can reject you, but elders will receive you. Yes, young men and a put after, but you go fana bano. Not elders. Hear me. On your meeting me to what you need. Just again, now, so now they prepare and one man penny for. Hey, what they prepare one man penny for? Yes. To a bush, you have what me down. Prepare what the one kings. That is what name no man if you for dear gra, ultimate mayor, or be obey to me him for dear. Just a more poor. Just a poor. Just a poor. What you say? A buy moon penny for the foul. Say what you say. A boa banto for to a baba yanchi as your tibro, a tibu titri. The chief cornerstone of the building. Ever yan totally and sometimes you take comfortable place, you know. When you may feel the power. I don't know, Miss Suno. The animal children. I don't know, Miss Suno. The animal children, Miss Suno. Because on Chinebino. What you say? Obi yari entine busia for apun. Unim so ye kasa obi da keteso. Enu entine busia for jano. Obi enfino. Ai. Obi boy ye jana mo tini suo tie me. Onyame de ohene bra. Odi ene se opese oni atente hu odi akọ. Ohene na eba. Anu ntu pesa wo no maduro wi. My God. Mama wonwu ya wonim de obenya. De onyame de na bra no twa wani na hwede na one ne te na wahwe abeka wanu aduro wu ono no. Because e bi oho ane ne won te ane ye manage. My God. But they want crofo bi oho ma ye no mutia ye koso. Onyame fa ne obebo abrabo ma bebo amra. E wo Yesu deremo. As o your suffer wu tie me asofo bi aja hoko. Don't worry. Onyame prepare for a good time. Amen. For a good season. Amen. Onipa bi want me anyo ne no ni mo so mfa so. You to ne dia ya no mu ni ani say de hunu daache. Na so elders ne dia ya mu wani. Eto onyame ma you to reject wa. Na elders the youth can reject you, but the elders. I told him me declare yesterday.
Onipa bia na ni da so asa. My God. Enim sa wo sha techem. My God. Sha wo sha fiase. My God. Baby bia wo. Adwuma ne nkoye. Amen. Susu di abobu. Susu kasa. Susu. And awie. Fa wo sa to baby ya wo ya. Let me declare miracle. Let me declare healing. In Jesus mighty name. From the four corners of this world and in the corridors of heaven. I declare miracles. Say and come for them. Right now. Onipa biara. Doctor diagnosing. Na wakaya de huhu. Onipa bia. Na niefra. Na what to heal mo. So person was sorry. And now we are in Metawe. And now we are in Mekasa. I came in the volumes of the anointing. I am so much anointed for you to be troubled. In the name of Jesus Christ. Me declare to fremamu. Onyame de na yarisa. E wura fi ho. Odi wura dem ho. Odi wura ho no mo. Odi wura ho. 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 So obi kekana ho. Person obi kekana. So to him now person sorry right now by the authority of heaven sorry nanti. Sorry nanti. So waswesi afansa me nu wura waso in on tehia mo so mo fa ne nsa ni wura na so ni mo. Miracle is happening out there. In Jesus name. Yes, Lord. In the mighty name of Jesus. No. We are not just an utterance. We are power. We came in the volumes of the anointing. We shut the grounds of the enemy. And every one thing kosi umoje kosi ukremo ade bia hinta wo na eha wabrabo onyame mfa ho ojiemra no mfa ho adanse emra in Jesus name. Oh my God, Ewradi Insha Papa. My God. Yeah, me strings and so. I feel the voice. I feel the heat. I feel the anointing. Oh my God. Now, me mpesa papa de ngusra ne beko. Debi me mpesa papa de ngusra ne beko. Ehun ya se ode ngusra ne beko. Inti ewurade. I am speechless. Ewurade. Me pesa obepa awuram, ode ko obepa awuram. Call me. Frena ya ma papa mompae ma. Ofra udini baby akasa free. Na ade papa mo ho mpae no. Waka na papa declare their toe shabre so. Ewurade. The boys can reject you, but the elders will come for you. Ti toda bia ufiefo ebeja wako. Ombepo nanso ebre bi beso ama nyame be ma aman ni mu mpanyimfo. Asem na no edene 0594 0594 21 28 23 Frena papa mompa yem fama 0594 21 28 23 0594 21 28 23 Frena papa mompa yem fre and then you may so na me kai was access shall see and then you may access 3 days program ya bon de ura anu edene 3 days program ya bon de ura ba ma onipa biara aya awe onipa biara ate se dwumadie chenchirenche ekoso enne ne ya hyase na nwumre ne ya hyase na ampaye bedwa ba bia ye wono ye naribehi atuma naribehi ofaka wo se wo ba afari unya duru afari Ewrade tumi ne na hodin mu obi frɛ dabi obi frɛ hello enka won so aja apom te say udin ni ba bia kasa free me pa cho say kasa din kakra atuma ko foridia na pa cho den na papa mo ho mpa ye mfama
Edaina ayaw. Ohunam ya oya papa. Papa, over to you. Papa, over to you. Over to you. Okay, Yabompai, I declare in the name of Jesus. Adie bia hinta oni paduam efiri mogam kosi wontinim ewo Yesu dim onyame fa yaresa ento so. Amen. Na ojiemra. Amen. Jesus dinemu. Amen. Amen. Anu edene. Message na anu edene. Everybody inshiram. Everybody inshiram. Everybody inshiram. Everybody inshiram. Zero. Ebro no bi ta ko no adi. Ba me ta ko dia. Anu edene. Yeah, mate. Obi ta no adi. Ba me ta ko dia. Ewurade. Ewurade. Asem no. 0594 21 28 23 From na yemon pa yema. From na yemon pa yema. Obetumi so asa frɛ wo 0533 97 37 19 Obi frɛ. Hello. Mama apom te say. Na udini baby akasa free. But also kasa free him. O kasa free emem. Me pa chodan na papa mo ho mpa yem fama. Mama mpacho ma oneso kaka. O se wanya dai. Papa, over to you. Mami say opeboafo. E wa brabo. Yabompai, I declare in the name of Jesus. Me yimpaye de toso. Yes, Lord. Se onyame emfa aboafo mra. Amen. Baby bi o makwa akohye onyame omfa mra. Amen. Ewo Yesu denemo. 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 Amen. Ka kire maame otemene. Ote ne papa ote. Otemene. Ka kire Osonte. Papa ote kasa. Wow. Ka kire no se omompaye se de be ya onyame odom ne dom be ye kese because me hunu se oye adwuma emfa oye adwuma na sika na hye. Sika to no nsema na hye. Enti even if se boafo bakra enye but right now me declare we Yesu de. Onyame ma ne nsa no adwuma enye yi. Amen. Onyame o ma ne nsa no adwuma nye yi. Amen. Owo mem dia ena na dwinko ntimi share wo access wo. Na nko onyame dom enye kese man. Amen. Mama ebetumi a nkahia ye wo access. Atwuma na reben udru ho no ma o se wo pe brage bra fie ho obi abekere wo Everybody inshira mama everybody inshira Hello Good afternoon na udini baby akase free Bacha me de men fiam kase free then na pese everybody nyama wo Papa, mami nso so opeboafo bompa man. Me declare wo Yesu Kristo dem. Jesus. Onyame a osane ekokohwe Joseph e wa fiase no. Sa onyame no omra mehwe. Amen. Nipa bi a wo hye obo no wantimi ani so no. Ewurade nkɔ na koma. Amen. Se na no Ahazros entumi ana. Kopem se Mordecai any estadia onyame onkasa ma. Obuafo ntumi na just waye wadoye. Amen. Yesu dem. Amen. Amen. Mama ebetumi ankahia ye wo asias wo na ne papa ni nkoma wate. Kachia. Odru atuma na ebehia wo se wo pe brage brafie ho. Why? Kacha. Everybody inshira. Hello. Ma pacha odini baby akase free. Ame kacha sem ma je ni friends Aferi. Mama dan na pese Everybody nyama wo. Okay, Papa, any demu, Papa. Mama sensu na min declare to so nenom why? Mama, Papa se sensu na onka sengu so nenom. Yaниntem. And then you mre access ya shase. Access is shase na nyumri. Access. Enso na ready, Papa. Me kasa e de to so. Jesus. Na me yi nsuo na ho odin firi ho de Yesu moja hye ho.
ensuo yi ba be wura oni padua mu de atoche ma bia e ba be yeye amen efiri nne onte honam ya anayade bia bio makasa na sa na aye ho e wo Yesu dim amen amen mama jemre ne baba hwe papa e wo access why ye shase na nwumre eni ochena eni fiada ye ya sorry e wo atwoma na ebehin udru hono ma wo se wo hwe bra Gabriel fie ho bi abekere wo Eradi nshira wo ena nwumre ampaya ebedwa access aye 3 days anu edene frame na papa mompire mfama we have some few minutes frame na papa mompire ma 0594 21 28 23 o person ni papa din komo aside ene asum yi o person ni papa enya nketa hudie na ni papa din komo a obetumi ni papa din komo obetumi afre no ewo 0545 57 65 03 0545 57 65 03 eno ye papa number obetumi ni papa nkasa enya nketa hundie na bibia ko kwan so tote e de amam Eradi nshira oni pa bia obetumi so afre ebre wo ho I still have some time friend na papa empire ma odi for ene December course e wurade December aish onko fo bi ho no ma mo hu December December course na ayaresane onyame ahoden so ayejo my god ano be yede my god ano be yede nti me to me nsa afro ni pa bia my god aya papa say o to ne nsa afro ni pa bia December course na anaju ni be yehu papa papa ide misro no onya ka say December course na me ho me yem hyehye me kire say ba bia na nitimi wura no ewurade hello udini ba bia ka say free Pajam ka say free nende dia na papa enya ma wo Erade mfa no so mo a na me yem be so papa bompa na me pa so wo hin okay papa enti fansa eto yefunu ne so fansa to so me kasa wo Yesu dene mu wo yefunu tie me wotumi cheo makasa onyame aho dene mu de de wo ba ye nsa amfa wonko makasa emfa wonko amen efiri nne efie honya wo de abiem amen makasa jani mu mo jiemra no ntumi hye onyame ne onyam e wo Yesu dene mu amen mama sa woni mbra Gabriel fie ho ye be hwe wanim na anwumre papa beje agwa enne anwumre bra na Erade mfa ne nsankan na unhunu Erade ne onyam ne tumi Erade nshira I still have some few minutes more to go frena papa empire ene de ya ye nshira too much hey asem no ba bia touch makoma na yese young boys and neja jafta ho umapam no but jafta say be fie no empanyimfo e wo krum ho enye young boys elders eto da bia ho papa asem no kan na no adi o eto da bia ho eto da bia young boys ni betimi agya ho because omunnie ni omudi be hunu da ache nemom onyame wi a empanyimfo ehunu ade ewe kwa chire no ombeba be fa wo oh yes tie ne ebia na obi apple bado chine bi no bo sha ban mu mpanyimfo nyina ehwe eno ntine ni si obi aka na no odro eno ntine ye ne ho bonne bi because o chine mu asem e wonyame nko ansem yes sir papa Erade nyankopon hira me sa de papa number ni tudwa biem o person ne papa di nkomo na Erade be fa ne so aboa wo shebre Erade be fa ne so aboa na be hunu Erade abasa ne to me ni number ne 0545 57 65 03 57 65 03 and then you may access enyumri oba baby a wo bia ebu akwa ehenhen ofa card ba bisi aferi odu aferi a wo se wo ko neri behi
tena taxi mu aka kyerɛ mu sɛ wo kɔ bra Gabriel fie onya tena taxi mu sɛ me kɔ bra Gabriel fie ɔmo ba kɔ si fie no kwan na no pɛpɛpɛ na ɔdo bɛsi baabi a efie no ɛne kwan ho ne ɛnyɛ yera kwan usi yo betimi de ne nsa kyerɛ sɛ ɛyɛ ha bra na bɛhu nyame abasa nyame tumi a wama so na wɔtwe na miɛnsa yɛyi asi hɔ yi ɛdisɛm bɛyɛ adwuma ayaresa bɛyɛ adwuma hyɛbere mu hwehwɛ bɛyɛ adwuma obi wɔ no ma wonim sɛ wɔnim ne ɛwɔ sɛ wɔyɛ koraa ma mpagya ba onim o ababaawa bi tie mu na wareɛ bra so ɔnhu sɛ bɛrima no bɛboa no anaa wɔmmoa no fa ne picture bra odiifoɔ no hwɛ a obɛhu sɛ bɛboa wɔ anaasɛ ɛnyɛ dɛ ɛnora no adwona abayɛ bi tietie ma ɔfon so wɔde pictures mmienu sɛnde me sɛdeɛ ɛka sɛ rejection no yɛwɔ school mu na mema ne wɔ mu but yɛwieyɛ no mente wɔ mu nka sɛ wɔnya case no wombɛkrahye no ɔhu kwan a ɔmfa so a ɔnselected ɛna ɔkɔhu diifoɔ wɔ yi a na ɔkɔhu nti ɔfrɛ me ba baako no ɔsɛ na kɔ papa no ahɔe ɔbaɛ na ɔde pictures ne maa me anam sɛ nti wei wɔgyina hɔ ɔbɛbu wo hu ɔbɛbɔ da bi ɔka kyerɛ sɛ ɔbɛtu kwan sɛ ɔbɛware foforɔ aka ho nso still wopɛ no ɔsɛ ade papa yɛdɛn na ɔhui nam sɛ na meyɛ odiifoɔ mehwɛ adeɛ ɛyɛ fine nti mekyerɛkyerɛ mu nyina wie afei mewie na mekyerɛ no kwan ɔbɛfa so ɔbɛtwe ne ho afiri wei no ho ɔgyina sɛ hɛ papa wama maso mu adwo me papa wɔ mi gyiri di o me say if we are talking about prophets nipa bebrebe nim sɛ onyame nsa wɔ me so me hyɛ nkɔm me sɛ papa yi na kyerɛ mi o ɔne sɛ ni ehunu ade wɔ sunsun yɛ kase wɔ hu biribi a sɛ ne kyerɛ ɔne kyerɛ me ɛyɛ impartation sra me ngo ɛma me duru enti awurade adom ne ne tumi mu asɛm firi na no sɛ kase wahu ɛnyɛ akyinye ne wahu saa ne teɛ adeɛ bia me ne nante 12 years deɛ adeɛ baako kora ne hɔ no ma waka atɔ fam me gyi nyame nsɛ wɔ no so di enti ɛyɛ simple frɛ no ɛne ne ni nkɔmmɔ anwummerɛ yi yɛhyɛ dwumadie no ase 6:30 ahyɛ aseɛ 9 apɔn 6:30 ahyɛ aseɛ 9 apɔn baabi bia wɔ bia bɛtumi aba abɛda I will host you bɛtumi aba abɛda na meyɛyɛ dwumadie na asɔ awurade nyankopɔn ani wobɛnya adanseɛ woyɛ mbɛhyɛ wo deɛ hia no yɛ sɛ na mmarima no aba bɛka ahyia mmienu mmiɛnsa a fo mu nyinaa picture bra papa hwɛ a ɔbɛkyerɛ deɛ ɛyɛ ɔno a na bɛhunu nyame tumi bɛhunu nyame ɛnsa ɛwurade nhyira nipa bia na ɔnte n'anim kyerɛ nipa bia live worship yi Katakyiefm live worship wobɛsa ate nka biem nyame boa efiada 2 p.m. yɛwɔ ha sei to 3 sei time say ya pɛpɛpɛ yɛwɔ ha na yɛbɛhunu awurade tumi ne n'ani onyam ɛwɔ yesu dim wobɛdwumadi no a wobɛtumi afrɛ 0533 97 37 19 wobɛdwumadi no a wobɛtumi afrɛ 0533 97 37 19 0533 97 37 19 wosi wɔ na ɛbɛhia wo se wokɔ bra Gabriel fie afɛri wodunaduru afɛri wo se wokɔ na ɛbɛhia woduru na ɛbɛhia wo se wokɔ bra Gabriel fie hɔ no obi abɛkyerɛ wo